grasso, oh na ade achimi na mitri so rimpame, oh afe ade achimi na mitri so rimpame. Anajo, amedano, oh na o me grasso, oh afe ade achimi na miti so rimpame, oh afe ade achimi na miti so rimpame, oh menye yi meto jumpa, ma menya mi matinkwa. Ona oye mi yefo meje fo ni mi fefo. Oh, ona oye mi yefo meje fo. Oh, seminya te krema apime, namando so ye apime. Anka me te me ma me nesu. Oh, na me de ayem ye maka. Oh, me de ayem ye maka. Hallelujah, soro abafoto. Tonyo bise. Hallelujah, to anopa. Oria anajo tonyo bise hallelujah to anopa Oria anajo tonyo bise hallelujah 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 soro abafoto tonyo bise hallelujah to hallelujah hallelujah soro abafoto tonyo bise yanto anopa yanyumre anajo tonyo bise hallelujah aya mesani ametia bibio ama Jesus aya mesa aya nadoma nadoma rakwa aya mesani ametia ama Jesus ama aya mesani ametia bibio nadoma rakwa aya mesani ametia bibio ama Jesus aya mesa aya wana na waye hallelujah oh aya wana na waye oh wana na waye wana oh wana na waye oh aya wana na waye hallelujah oh aya wana na waye oh wana na waye wana oh wana na waye yeah oh wana na waye wana oh wana na waye yeah wana na waye hallelujah seminya te krema apime namado so yeah apime yo ankamete mema
menesu meyi minya meke na ye o na mede ye ma makada na ngate aye na mede ye maka Akame pesemene jeje kudune oriana o mebiribi kekane oye ma ensenya me yonyam ma me jeje wane Koma Ere sabribi wasidachia Enkaya woa na yedima wo Unkuto ena wosa Ene yo sabribi Wasidachia Ayawo, nana, ukuto, naosa. Let's sing it again. Sabribi wasidachia, Papa ayawo, nana, ukuto, naosa, ukuto, naosa. Para okoto na osa nansi sabribi awasidachio ayawo nana ukuto na osa ayawo ukuto na osa Ena no peya okuto na osana se ye sabribi wasidasia ayawo okuto na osa eye awasia ensado Yeyiwaya ensado yedawasia ensado Yeyiwaya. Let's sing the last time. Uye mami, uye mami, uye mami, uye mami, dada nina, uye nana. Uye mame, eradi uye mami, oh, uye mame, uye mami, oh, uye mame. Rampai boom. Or the four sabre, drinking wakumamu and utrimu. Shania radia yama, bebrain, radia yama, yefi, more dear Nana and the radia say. Sansa radio near Dini, a boy and hope by washer and so. I bet this sabre, Yenina and Fakuma Pro and the radia say. Ye de radia senaya and Castiania, Shenidi Chrono, and Munyam, a sansa one near Edini ye. Rebravo, Majin Kwapa, Majin Kwapa.
waye every bravo marching kwapa Maria me fom sune miani Wamadipa Ampara Midiwaye Ribrawo Wododo Majin Kwapa Majin Kwapa Wahobambo hesie a odi adumu yen na ye kosora de yemfum so ne yemra to yensinto ne yemra ya ba awrade anim oso ye no kwani ni trini ni se ye nu ye ho na ye kan ye mbone a odi be kye ye onka bie mu enu nti sa brei firi wakoma mu na sere awrade ho bone fa kye esan se ye no kwafo ono a waka no obeye enti yemfa ye mbone yemfum so ne yemra to emra awrade anim ojuntufo ne se Maka mi di mi ra sobro mpempem na se ko beda mi ka aka mehu da pem yiawo erade wo se ye kan ye mbone a wo de be kye ye on kai die mu enu ti yampa ye so emra erade anim Impoye sudi limoja Japa and area in so my that was say. It's answer when you had ye. Papa, my when you were that the Asida any Cabiana air mount. I asked Rose when your mother fire from so I am Ratoni and Sinton United. Never see who your mob bought or don't for another and see a source of Brian Strabay. The Fadian and Animal Fashion was so umbrella say the Dow Casa Forsha one star. And to for you made your Jara, you bet to a damn higher source of Randy. Rabesha one yam. I didn't know you would have a one away. Yet I was the one we on a path was with here and now be a way yesterday. The Babon Pire radical is young for the young jar. Also, would they want to? Why in him ra? The open was as so. Senna also. My end bed, I find I can say. Said the little my dear car. I am close of him. I am free on him. Now when I hear near holding. Nay, no yam, no dear, amen. Yes, to me, run my gym, papa.
show me stress asafo no trance. Sabre church choir for be my anthem. Anthem next no my hymn 11 I'm here the agidi and tight. Baby, baby, what's in the jar? Would you? Say, baby, baby, what's in the jar? Would you? Say, baby, baby, what's in the jar? Would you? Say, baby, baby, what's in the jar? Would you? Nyamina maye eye unkuto na waye sabribi papa bi wasi de chia eye udio da sibre nyamina maye eye unkuto na waye sabribi papa bi wasi de chia eye udio nyamina maye eye unkuto say, baby, baby, what's in the jar? Hey, I would do.
best say wa wodo tight by and one kasa ebe boso mpa ya nsa na wodo atum ebe strasa for mana motena ase amai. I want you to personally pray over your tithes before you put inside. Udimu na yebo mpaye ema woma. Na no centurion ni na kwa na wodono. Oyare ye no soma ase ye mefrew. Enipa eba idi adanse se we di odeserve se rado ko ne fie. Adantia na wasidan ama wo wasafo. Nti wantwentwen wo na ase soma asem no na kosa na yare. Omai wadwuma nso nti emutre ene nia wakanti ene wo wani mu ha. Mesrawo. Hwonto du sududi. Na rade eto ne ye din ewa kwantuo mu a. Eto ne ye din ewa brabo mu a. Rade aya kai wo. And Ezekiel ka kire wo se, "Hwese na masifa manante wanim mafa." Dise owo ya wabehye me nkom se mbe wi mengu. Rade wo kai no. Wo hwe ne awaye so e kai no. Na de mfie dunum esan kan ne na ho. Mesrew. O ma forebo ntusudu ne kura we. Fa ka wo da bone na. Fa ka wo na gi wo. Enhire bia nso e won tusudu mu na mesre se wade ma ne mra won so. O se ye se ya, o di difo no. O da dafo no. Ne o di se ye adwuma ne ye sika sem no be si ne kwa aman. E wade ma ne mra mu sa wo ma bra bom. Obi wade mu ana nka ne koma se ontua ntusudu a enhira wo di be hira o ma ya wani mu hayi. Ma ne hunu na ono so ntu anamo ne bi emra. O kan wo ye nye we na ado mo sase because what the kan ye bi dadaw. Yenim so be ya man wo Yesu di mu adom si amen. Aso mesre na mo de atuma man. If I just have a best track and kind for the Eddie Canning here to me, you don't know what I can come in. Nyame aso nden kam ye ken kansama eto so abienu ye be mu no Roma fo homa tia eti dumiensa nchichemu du baako kosi du 9 dumiensa nchichemu eti miensa eti dumiensa nchichemu du baako kosi du 9 adofo mi enti Awurade asem na eyimom efise yenimbre no se don a mufi namu sore no anya adu na afe yen nkwaje aben achembre a yedan ejidifo no anajo akonanim adechia aben enti moma yen yisum mu nyuma ngu na yen shehan akode moma yen nanto fefefe sani afata wia enya agoboni ni asabo mu enya gwamamo ni ahohwi mu enya oko ni nitan mu na munhye Awurade Yesu Kristo no na mumma ohunam so hwe nnan nko akono mu Awurade asem ni. We'll take our first scripture reading from the book of Isaiah chapter 2 verse 1 to 5. Isaiah chapter 2 verse 1 to 5. The word that Isaiah the son of Amos saw concerning Judah and Jerusalem. Now it shall come to pass in the latter days that the mountains of the Lord's house shall be established on the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow to it. Many people shall come and say, "Come, and let us go up to the mountains of the Lord, to the house of the God of Jacob.
He will teach us his ways, and we shall walk in his path. For out of Zion shall go forth the law, the word of the Lord from Jerusalem. He shall judge between the nations and rebuke many people. They shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. This is the word of God. Hymn number 240. 240 near the Adijos and Pakafonitata. Asomdwie making kind Matthew chapter 24 verse 36 to 44. Matthew 24 36 to 24. And you know momenti onyankopon. Nadano ne donku no die obi eranim osoro abofo ne obanumpo onim ejano nko ara na sede Noah nano yeye no saara nso na onipa ba no so ebeye na sede eda ai di nsoyire no mu no odidi na wonomoye no ware no ma awre edi ekusida Noah shen adaka nemu na wahunu de kosi se nsoyire befa wo nyina ekoye saaro nso na onipa ba no ebeye na enipa baanu wo afuo mu obefa baako na wagya baako ema mienu a oyo ayuma nso obefa baako na wagya baako enti monwen if we say munim da akon a nura no ebeba na munhunu ye say if you no nim de sukun a we for baba enka onwen na wama ametu ne dan ase yenti munsiesie mo ho ensie if we say odon a monwene ho no mu no ana onipa ba no ebeba erade asem nie for say nyame asem beba no mesre men fellowship for wa hase ya mesre mu ni die mu beba na mo me yisoro baako ansana edi nyame asem aba munsuro
Let's go. Ma fire pinenso kakrabina ma pawo. Ma fire pinenso kakrabina ma pawo. Enye wona wose me se Eradi no beji wo. Disenyo ye mejan owo soro na pele. Enye wona wasi mi se. Eradi no beji wo. Disenyo ye mejan owo soro na pele. Ma firebi nanso kakrabina ma pawo. Ma firebi nanso kakrabina ma pawo. Anye wona wasi mi se. Eradi no beji wo. Disenyo ye meja owo suru na pedi. Enye wona wasi mi se. Eradi no beji wo. Disenyo ye meja owo suru na pedi. Ma vire binenso kakrabina wapawo. Ma vire binenso kakrabina wapawo. Enye wanga wasi mi se. Eradi no beji wo. Bediwo Disenyo ye meja owo soro na pede. Amen. Momo nsema omo. Mens onyame onhyiramo. Hallelujah. Baby I will be as you trust in your mom paye. Say Yehovah tiasi, omema ye ma omojen, yonkuni nefu. Say Yehovah tiasi, omema yesusuma hodi, oma omojen, yonkuni. Say what yasi, o me ma Jesus suma hodi, o ma je inkuni. Onokafo ene awia nwumre nsu ye da wase. Odi da o kan sampa enkyere ye. Ene nso be kasa kyerɛ ye. Jamini pedua ne mekra nyina hyɛ Onyankopɔn dom na se. Ene ɛwade kasa. Kasa na ɔma etie. Bigye de sɛ ne nso so. Ɔma nsankyɛ ne ne ahowade ayɛ. We na mesra wa dom nti. Moma yɛnka amekase pa. Hallelujah. Awo mpa ne o. Hallelujah. Ne nso ɛwade adom nti. Busa unya se enye bibi nti na wa ha se. Awo idi enka nyina ehihye yempem o. Nenso eye bibi nti. Ene dia ode ama yese yenkasa fa ho no. Watu ni din se awake and keep watching for his coming. Yenhwe Yesu a
ɔreba biem yɛnhwɛ yesu a ɔreba biem yɛnhwɛ yesu a ɔreba biem na ɛnkyɛ da biara ana meku esu ɛka asɛm yi sɛ ɛnkyɛ na yesu ɛreba akenkan nsɛm yɛ akenkan yɛ na akora Noah hyɛ aseɛ ɛka yesu ho asɛm sɛ yesu odi nsoyire ɛbɛsɛ wiase na ɔkaya ne nipa adwene ayɛ ɔmo kɛse nipa ngyi asɛm na ɔka ne di nti akenkan nsɛm yɛ akenkan yɛ no ɔse na bebree ani gyeeɛ na bebree ɛwareware na bebree so ɛnonom nnoɔma ɛsan sɛ na wɔngyi asɛm a na papa no ɛde ɛka no edi sɛdeɛ megyina de biara na meka asɛm yi ayɛ adeɛ baako pɛ na ne hia ɛmfa ho no sɛ presby a wabɛyi ana ama wonya nkwagyeɛ anaasɛ ama wonya adwesakyera abrabɔ ekuta wo hia bie paa ana meka sɛ daa yɛtete abetiɛ na ne kyaa no okenkan Revelation chapter 20 na wɔsi na da bi ba Awurade bɛtra n'akwam na obebie nkwa nwoma no na obebie nkwa nwoma foforɔ a ɛyɛ nkwa a wɔtwetwe obiara di wɔ mu na ɔnam nsɛm a wɔatwerɛ no bɛbu obi biara atɛn sɛdeɛ obi biara nnwuma siteɛ sɛ ɛyɛ papa o sɛ ɛyɛ bɔne o enti ada no yɛfrɛ wo pɛ misata na wɔbɛgyina hɔ nom na yɛahyɛ aseɛ ɔho nsɛm from Genesis da yɛwɔ school a wokɔɔyɛ wabrabɔ deɛ wohyɛ aseɛ nyinaa ne yɛahyɛ aseɛ kenkan ɛɛkyerɛw hallelujah nti ada no wodi ho fo a obi anka nkyerɛw egya no deɛ ɛwɔ hɔ nom hallelujah na yɛwɔ wati kɔbɔkɔɔ na Bible say egya no deɛ ɛyɛ forever ubedem ayɛyɛ adeɛ na mempɛ sɛ da bia wobɛkɔ sɛ egya no a yɛreka ho asɛm yi maybe sɛ woyɛ presbyni mapaya woyɛ asomdwie ba yɛatwerɛ wo din ba ɛbi ɛsoro na yɛnyɛ nkyerɛ wo din na ɛnyɛ too late de bia sɛ deɛ meka ma asɛm no na owó deɛ ɔyɛ ɔbɔfo anytime bia ɛbɛtumi asoma no anytime bia ɛntwɛn ma owó ntowa nsa ɛntwɛn ma yare ɛntowa nsa this time wɔn wohwɛ wo nipadua mu a ɛnom ɛnkɔ yie ma wotimi sɛ okotodwe uti de bia de problems on problems de ɛkɔ a na ɛkɔ wo nipadua ntimi nsisi so sɛ deɛ before ɛsitie brem na kyerɛ sɛ nipadua no honam no ɛyɛ mmerɛ hallelujah na maame bi nnwom yɛ bɔɔyɛ wɔsi Awurade odi nneɛma bi ahintaeɛ ebi sɛ wanka da obɛba yɛtwa Awurade a wɔbɔ o yɛnim da obɛba sɛ yɛ nnwumire o sɛ yɛ anɔpa o sɛ yɛ ahomakye o yɛnim o and there's only one thing you need say prepare yourself hallelujah asɛm na bɛn o ɛwɔ akoma mu ne wadwene mu ɛntwɛn ma asɛm nsi ansa ɛntwɛn ma owuo bɔfo ɛmbɛfa wo ansa ɛnɛ ɛne adombrɛ ɛnɛ ne nkwagye brɛ papa ne deɛ watere ne nsa wɔsɛ obi bia wɔbɛba ne nkyɛn bia wɔbɛgye no ɛma ne nyɛ too late na mmerɛ bi ɛbɛbam biara no mekasa fa 6 ho Bible say okay, Deuteronomy chapter 2 now. Was it Revelation chapter 2 now? Was it Aden na mama oba Jessica kwan se one church there. No nkum aduane ye de ba abosom. Na mo wama ne mmerɛ kakra. Se won fa nsa kyerɛ na adwene. Emfiri de wo ye nyinaa ho. Na se wan nsa kyerɛ na adwene a odi owuo na ebere baba. Nti nyame odo ye ndodo always o me your chance.
bɔne bia yɛyɛ biara ɛne due 6 o'clock me prepare me message na me brother baako from free Ghana na me come say sika na obepa age offer me a video call say na no pay we die odi ma dia o kire me oba da ne nkyɛn na wo so me nhwɛ oba no ho hallelujah na me hwedi na me busa oba na oba o da nkyɛn na wa sha atadi wo so obekwa asɔre dia wo ye nyina efi a wo ye ne hu nyina wo so obede obekwa asɔre maybe say obetima ye bi maybe say I don't know whatever you are doing in ecodemously way bia no but enade se nyame ba mpempensun se a busa ho so obekɔ bia na ana me kasa obekɔ heaven a unimu you know because wabrabo a wo no obi ehuru ya anu ohu se papa bi die wo wakomam die wo wadwiri mu onu die wo nimu mesramo begina onyankopɔn bobrofo so presbyterian etu ye nyina ya fo se onkwa ene wabra bonkuta wo nsɛm o na ade bia wo ne nipadua ye bia no ɛda bi ba papa no bebusa wo nsɛm onyame wo nhyira wo ma wo ntease na woni mbra wo so se onkwa nkuta wo nsɛm bia amen Sultans na ya mompaye nyame asema ba wo nkyɛn ona wonnim mimi difo ho bebre menim sɛ wo so difo mpaye sɛ na Awurade ehu mobɔ na ho fa obɔ ni nyina nkyɛw na sɛ opia ni monyama wanya oyiraba fa wakoma di mpaba mi bɔ echi onokɔfo eto sini wo Nyankopɔn asɛm mu nanso udo nti oso wo maba wo nkyɛn de a wo ba wo ro mo se sukyerɛmma Awurade ye ho ntinti na ɛbɔ Nyankopɔn wani mu no me mpa ebo ne sɛ ye wo de mu ye nyina no ye difuo Nyankopɔn asɛm mu ene awie wo ro ye ho na fa ye mfu nso nyina kyɛ ye na sɛ upie ni monyama ya nya oyiraba we na mesrew o nyame agya we na mesrew o nyame aba ene nyame sokonko momi yankasa amen we nyina wa na wo gyenidi Pamucho den ye beka kire ye mbra ajeman papa nyame nsura wo sabre ye nyina de ahokeka be sori agina ho ato ye presbyterian hymn 254 first and second verse no
Mr. Sasafne Trans, I be a best singing band for no idea, name Naya Boy for it. Minim nyamenya, minim nyamehu, entina menya ji. Oh, minim nyamenya, minim nyamehu, oh, entina menya ji. Eyam paro yesu ene moja na tomi, wamo menyame kwanji. Oh, every say yes, so they never come to me. Mama, Benjamin, Quantino, oh, Benjamin. Oh, media, I'm so they may more than Now,
Oh, hallelujah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yes, Christ. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. My Nina. Yes, oh, yeah. My Nina. Okay, the front door, my son. One more, Menya, Nemo, and Papa, me home, and my Lord. Yes, I am a Dina. Okay, the front door, my son. One more, Menya, Nemo, and Papa, me home, and my Lord. My Yeswe, one mommy for any year. Oh, yes, Christ. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, hallelujah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yes, Christ. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, I am Quamodo, yes, I am a polo. Yes, I am Madame Madame Fupa. Oh, we are Robertino now. Oh, we are Robertino. Oh, I am Quamodo. Yes, I am Quamodo. Yes, I am Quamodo. I am Quamodo. That was the idea in answer to four. So, no, I don't so. Eddie and Bessie, Papa, I buy a Bessie, watch them. You can't start or don't for you. And some is towards them. So, I know what you might be hot to see. Yes, let's see the Akuma, Eka, who amount, Sarah, the yeah, ye. My young was tough wood, Jumana, and 2 pound fine show from Cornell. Yes, also, what will be Arab, but will be a case to Mono. Near when you be a man, see a slow Sarah, you know, we knew me. Yes, also back to no domina. I'm a dream now, so now that who brought to send the year will be there any video of the show from Conan. And I was why we on the passport to a TA, and we used to the
Sabe, you bet in Kaibo. For Asomdwie Enkamo. Within chair free, ya papa, Reverend Lawrence, Kusiti, any Asafo, and Penny for her a bremo. A GD Senyamia dum Asafo ma and Hoye. A tree in Sema, ye penny ha, and there were Bremen Asafo, and there's some, and I'm say, and any da Bremen Asafo, Penny for you, woman, or you do Mujumadi, a show on sa. Tininsa nintini ye papa edi wonwe dwuma show nsa ewo Bremen eninti na woni ye ntim Mr. Momienhwe side ya sorry ye na wotwe a etwe mu no ememe ebe afia ha na ye 44 ema 75 ye German and English service no me 20 JY na ye 40 Children's service, 31. Tinano Kosedi Tre Muno Nipado Ebe Fiaha, 210. Yanre City, Yaforie Ekoye. Ye penny for Asori and our adult service no MIA 469 euro 21 cents. Ye tight MIA 680 euro. Your German and English service in in 30 euro. JY MI 54 euro 90 cents. Children's service my 11 euro 85 cents. Your VTU MI 100 euro. Monday born harvest MI 350 euro. Tuesday born harvest MI 500 euro. Wednesday born harvest MIA 310 euro. Thursday born harvest MIA 550 euro. Friday born harvest MIA 450 euro. Saturday born harvest MIA 700 euro. And a Sunday born harvest is Sumayan 700 euro. Nesa nintino na wachia eche muno sika eba ha sorry dada for no 1,346 euro 36 cents. So you share yen harvest no CDA ya Monday MI 1,000 euro 97 cents. Tuesday my 579 euro. Wednesday my 2,096 euro 10 cents. Thursday my 976 euro. Friday my 2,801 euro 50 cents. Saturday my 1,518 euro. And on Sunday so my 2,746 euro 30 cents. And in so ye harvest no sika inya yeso ye 25,558 euro 48 cents. Adolfo no mumie na nyame ase if we say we na da amen. Mr. Emo enam say nyankopon ya adoma ene na wotwe ye district minister osaso be ye Asomdwie Congergation ye sofu panyini o asori dem ha ni induction service ni ntino Jumadi ebedi ni next week nya district session no ensa into one obedi asori nanim o making kan bible ni nya no district no enhye ya o mode beba na wotwe ya ebisim nti mesremo se mo yenhye nkabo yinso mesremo mi yenhye nkabo edidi so nya so ensom ti the medical kan yankopon ya adoma next week ya papa tete ni induction service no ebeba so ti mesre say ekuofobia na eku ayewa asori dem ha ifiti children service ko si men's fellowship yenya yemfa ya fade yemfa ye ho pa na obia so ku bia so mo na ho na am say yankopon ya adoma ene na wotwe edem ha bi huru
Nyankopon ya adom so a ye 2022 district section no so ye di abon kai dada say ebeba so ye 16th to 18th December and ebeba so na ye Asomdwie Congergation Hamburg and ye host ti me stress say asafo mamu mi enhye nkabo yinso eduru honoma enhye ya asafo no aye no odi beto asafo manya so enim ye koso asa kai ye hu say ye German and English service no koso se odwen say kasa na anachi no ana akana ye kano ha no ene ye barrier so obeti a ye wo English and German service a ye no anopa bia me sure say obeba ntem na onu wo mu ababa besum Nyankopon ye adoma Euro Presbytery de enamiensa esi ho say be fasting and prayers Euro Presbytery de enamiensa esi ho say be fasting and prayers eye edwada nyambo wo chena up to Wednesday na kwan be fa so ye be hia nya bo mpae ne say ye be call Presbytery Zoom line ne so Tambia obekosu bia na efiti 5:30 a.m. through to the next day na 12 a.m. no Tambia obekosu bia bohu Presbytery anase locals ni nyia no asofofo a omo Europe nyia ye Presbytery asofofo ni nyia omo wo so enye chechenechin se tamade ko adwuma na emom opun fu adwuma ba okoso a obekono mo ha omo bom paye obetima join ni wo mo na omuni wabon pai ti mesre mo say mo yenhye nkabo yinso nye ye nkwa ne ye nemom the whole Europe Presbytery ewo Europe mesre mo yenhye nkabo yi enso Nyankopon ya aduma ye beto ye Thursday ye district weekly teaching and prayer service ne so mesre sa asafo ma ye bomoden na watwe ebisi mi so yemo modin se ye dia congregation ko beba so na yeti enchechre wo emayen ebesa to ye Friday eye power encounter prayer no so ti mehwe se asafo ma umi enhye sanka boyin so Yankopon ya adoma ifiada 7 pepepe ni ehyiamu ewa ha bom paye ebehwe so obi amfa ne ho enhyim Yankopon ya adoma on the 4th na no Thanksgiving service Mrs. Comfort Abraham family omona se asori na ebeba so ti mesre se asafo ma omi enhye sa enkabo yi so enson enkabo yi so ekoma yen asafo manyia enam se ye pese yete asori foforo ewo the nearest communities ewo Hamburg BTC fiti atuna ana say efiti Harbour ebenya bebia nti ye pebia ya ye beti asori no ho ye beti bi wo nti mesre say asori bebia wate say bia ye bi da ho mesre say obetima be ka sha asafo mpanimfo na yeti ho anamon na yakope sa bia ye horom ni ahwe si de betimi aboa me nya bia ye fofora ibesa ase asori foforo so ho mesrem se me yenhye nkabo yi so enso ye maame Cecilia Donkwa ofri mu o man Ghana mu no Yankopon ya adoma na busuafo ene ne ma omososo wa hanom se omobe na wotwe daba ko ede amano ewo Paxodam 26 address ne Paxodam 26 Hamburg haye Nyankopon ya adoma on the 10th of December and omo be yesa na watwe da no nti mesre say momi enche sanka boyi so time ne 12 p.m. no am upon 8 p.m. ti mesre say momi enche sanka boyi so video wu sori mu enidaso edeto asafo ebanye nim say ye maame Linda Osei amufa maame Efrimu o man Ghana ohwefo Cactus William Ejare eyere o maame Efrimu o man Ghana isa nintinu asafo ma ebomoden ye de number no ye bekeka na ya twere na ya frɛ akyekye maame ewere eno atwere ne soso no yenye nim sɛ
ye papa tete ase asafo manyia wode ato yenya nim se ye papa na ye asafo panyin asɔre ba agya Noa Nyankopɔn afrɛ na akɔne da ahomegye mu isa ne ntino nkabo ye chi no ɛyɛ nhyehyɛ bi a ɛwɔ biara no yɛ senior presbyter ɛde ɛyɛ no ho nhyehyɛ nyinaa ɛba bɛto yɛn ni mesrɛ mo sɛ mo yɛnhyɛ ne nso aseda afɔre Berima wadame ampem daako ɛde biribi ahyɛ envelope mu na sida nyinaa ne sɛ wɔkɔɔ man Ghana mu wɔkɔɔ man Ghana mu no hɔ aso na ne nua baa Cecilia Donko efiri mu wɔhwɛ de Nyankopɔn ayɛ ɔde nakɔ na ɔde na beduru asomdwie mu a de wɔka nyinaa sɛ aseda nka Awurade ye papa agya sɛe ene ne yere soso Nyankopɔn a adom ɔde mfie baako aka wɔn fie ho ti de wɔka hyɛ Awurade nyinaa ne sɛ aseda nka Awurade yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa mfie ne pii nka ye papa ene ne yere ho amen yɛnua barima bi soso a ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din soso de biribi hyɛ envelope mu na sida nyinaa ne sɛ ɔkɔɔ man Ghana mu ɔkɔɔyɛ no de bidwuma bi ɔkɔdi yɛ biara yɛ kama mpo sɛ nke Nyankopɔn anye n'adom a kwanhyia wɔhyia wɔ hɔ no sɛ nye Nyame ɔde ne ho ato ne so a nka wɔnka ate asefoɔ ho sɛ Nyankopɔn akora no de na bɛduru ɔma Germany mu biem a de ɔka ne sɛ aseda ayɛyie ne ntontom nka Awurade amen aseda afɔre biem so ɛto aso no soso no ɛyɛ yɛ Brian taafoɔ no a ɔmo wɔ yaf no ɔmo soso de biribi ahyɛ envelope mu da Nyankopɔn ase ɔmo ase da nyinaa ne sɛ ɔmo da Nyankopɔn ase ɛwɔ adeɛ a Nyankopɔn efiade a etwa mu no ɔmo nua bɛn mu a ɔmo kɔsie no ɔmo da yɛ papa tete ase afei ɔmo nso aso da agya pɔn ne asafo mma nyinaa a ɔmo ba yɛ nyinaa ɔmo da mu nyinaa ase deɛ ɔka ne nso Nyankopɔn nhyira mo yɛnua bi so ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din nso so a Nyankopɔn ayɛ bi ama no wɔ se wɔne yɛ papa tete bɔ mpaeɛ ne wɔkɔtwerɛ exams Nyankopɔn yɛ n'adom wɔtwa nti deɛ ɔka nsa aseda nka Awurade din yɛ maame Grace Kwashi Aidan ɛso so de biribi ahyɛ envelope mu na seda nyinaa ne sɛ Nyankopɔn ayɛ adom Onyankopɔn de mfie aka ɔpapa ɛyɛ Mr. Hans Otto van der Poel ene ye papa no enya mfinhyia aduokron mienu 92 afei so ne ba bema so Nyankopɔn de mfie aka na ho ene ne nana eye Travis so Nyankopɔn de mfie baako aka ne mfie no ho ti de okanya ne se aseda ne ayeye enka Nyankopɔn ɛwɔ ade fefa wɔde ahye wɔ ne nabusua mesrɛ sɛ aseda afɔrefoɔ nyinaa ɛbɛma mu so na church kwafoɔ ɛde yɛnim ama yɛagyegye wɔn taataa
da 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 da. Mako shani daba kesi. I'm sorry, I won't buy. Yada wasi Emma Woma Erade Owo Enimuha. Why be Amawon? Now one person would be see. Now no bisa sakota food dunu. Ba ko pen e san ba na bisa say nkro na aka na way. Na say Erade we ya de mo ane da wase a wani agi. Ne san so nti na yen papa odame. Da wase kese so de na ko man gan na mu asan de na bedu asomdwie mu ne ko hye nyinara wa hye ne den. O de na bedura do kan so da wase. Yesro na setena krodua mu ha. Wa wo ka ne ho da no ko so ka ne ho. Ane a wo ye nyina nso Erade enye yie. Ene nso so bi a wo se wa mpesi e boni din na nso Erade wonne mu no. Also de na ko man gan na mu asan de na ba. Okohia wo ha ne amane. Na so Erade de ho to so ye ne mu ase da bi da no Erade wo twitwa gye no. O se oda wase. San so na nea ono so de krato ba so okotro nso hwe. Erade waka ne ho amana di nkonim ono so se oda wase. Emo Erade do mi enu nyina ahya wo nsa. Yes, raw say omokoma so ade na ma ne mram. Koso twitwagye won sania okoso twitwagye won. Sana ya papa agya senso ne ne yere nso eda wase se wode afe ba ko aka won fie hu oka se oda wase. Ye ma me grace question so ne abusuan Erade won so da wase se wode afe ba ko aka won fie hu na ne papa enya 92 years. Erade enhyira ayadom na wode adom won. Yede say awoda birthday fo nyina eba wanim yesre wo ho manbo kese Erade e de to won so yebo mpa yesre apomuden e de ma won yebo mpa ye esre nyinchere e de ma won ye mpa ebo ne se ma won bere so adwuma Erade ma wonni waka se yebedua na yebetwa yebesi na yebetenam amane mmada bi da se Erade obedua na obi atwa na obesi na obi betenam ombere so adwuma ma omunni bi ne akai eya hoden ne akai eya pomuden ne yesre ma wo ma ohunye de honhom fam ne honam fam nyina nhyira bi ho aka nyame yesre e de ma wo ne nyina mu nsoso ma won kai se onipa wo ba bi ko emra wa woda ben so na wo da nso ben onya nyansa koma na wa kwan a obefa so atutu wanamo e wasase so ye de adofo ebeja wo nyina ahya wo nsa 92 years ene mfie do sei nyame ye nhyira nkwa na ode adomo ye bompa ye se satofo wo bebo obi mu a Erade ye twem e won afamu enhyira wo de hyira busuan 92 plus fa bi hyira wo nyina ma won hyira nso enyi nkwanim sense ne ehuni ama beda wase obi wode mu ha nso a waye bia ma ne bato antumi anma okana kuma mu se oda wase obi nso se Erade da ben na abaye medie se waya ma we no munti Erade kai obi nso dem ha na ono nso adanse emram na dabi ye begina ya ka se monhwe ne Erade aye eda wase se watie yen wo yen Erade Yesu Kristo di mu amen onyame onhyira mu nyina na onhyam ndi nso amen. Nyame Asomdwie nka yen nyina omba chaje mesenya za mekasa na no asimniti bacha ho te sen abujafo mpanifo aye ne se efri sabre kono kwasiada bia no ye di meat abroso kra meat miensa ebedi ye phone ho komo kakra so ahwe sese ya yasetena ye wo mu nyina no we live on phone. Your phone ye di bibia your bank ye bibia e wo phone so enam saa so ntino nipa bi so efa nyansa kwan so boy kro no e wo phone so etimi de yanim ye neoma eni kwan se omoye ame kasafa hackers no ho entimpanifo aye ne se kwasi ada bia no abroso a mitimi ensa ye bedi nkomo kakra fa ho kwan a yenso ye betimi afa so aboye ho ban empani se wo pebo ato aba no ma no no nso pe baabi obetu no aye den wako ti yenso ye pe baabi betu akọ na
ɛnɛ no yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi ɛnkyɛ koraa ne yɛwie ɛfa yɛ whatsapp ho yɛmu bebree wɔ whatsapp groups bebree mu na whatsapp groups bebree no deɛ ɛteɛ ne sɛ obi hacke me phone a na sɛ wo number wɔ me phone no so anaa me wɔ whatsapp number a obetumi anya opportunity na use wo nti onya hu sɛ minim sister Joyce obetumi use me din ne manim me photo na ɛwɔ whatsapp no so no ɛde akɔ sister Joyce wa akɔ sika anaa ɛde abu no pamcho yate ase anaa sɛ ebi mu susu timi kɔ to extend sɛ obetumi anya o bank details nyinaa na ene ye besua kwan a obetumi afa so a kwan ye dikan a ɛyɛ simple kra obetumi ablocke obia from saade no so wotumi yes saade na even WhatsApp group kra no so bi be ade wa agye sɛ wo wa makwan asa na nipa netumi add to any WhatsApp group pamcho ya te ase yemu bi wo hɔ no ma te sɛ agya pon se no nze we na ma mu breso enti sɛ ene ma me twere bo amusa na ma mu breso enti in case sɛ ye wie na wa anti bibi ase a obetimi afrɛ me ni agya sɛ bro sɛ nana sɛ oni ni mpacho kamomra na yehu mo won because ebi mu nim mo anna sɛ wo ababa oya ana branch bi wo fia obetimi ama na boa no waye sese abeka ya ho nti sɛ waanya wa na dachi bia mmoa o amen bramba chomomra na nipa ne humu na yenko okay pacho okọ WhatsApp no so a pamcho dede kakra ba mo amunim bra ni no onie na nana senso so na wa chire ho no mo no in case say miwie na wa anti bibia se na opese o mo boa wa obetima contact o mu bia anase me obetima contact yi man so ye nyina ebe boa me aye wo hwe o WhatsApp no so a mpacho fa WhatsApp phone no na ye nyina ye nya na quick ye de edi kan eno na eye step a edi kan a obetimi de aye de abon ho ban ubie WhatsApp na say na tie nyame aduma next week no ye bebo modern say ye be project ni nyina na obi ahu ni ye ohwe onsa nifa so na omo wo dot miensa bi wo soro honom me pa cho bossa dot no so dot miensa obo miensa no so a ya chocho no ma bi wo de atwa to okra ya cho no say settings me pa cho boy no so last one no o see settings okay de di kan no wa cho say account or the safo bi aton chen pa cho wa hu safo ano boy no so safo anini no aboso okay pacho obi ahu okay enne de eye no eye de di kan ne pe baby abo no de di kan ne pe o si securities navigation pacho wa hu notification abro anini o pacho eni no abo no so pacho boy no so notification no so asia pa no bon se oma ye point bi wo ho ba bi wo ho e da off nipa dodo na de da off mama wo de nde ye e da on ntu de nde ye okay pacho wo hu se da off pacho boso wo de wo on na say wo ye save sa wo de wo offer boso na on so what they da honor and only first step no and this what they da honor we save pamcho ya ti ase and na ye de besi ha nyame adoma next week ye beto aso
na ansa na meja akasamu no mu ebia na wo asembisa ba ko mienu abetima bisa me ebi ni ho dia na ese de beba wie pacho question bi ani ho that off into ye o de ende ye yeah that on into no. When it go off, then it means the hackers have the opportunity to come hack your phone. It should be on all the time. Yeah. Mam cho question bi ani honum. Nyame adoma next week. Ye besa to aso e kwan a apps aka wo phone so to say o bank online banking. Apps bi wo phone so nyina no nyame adoma next week ye besua kwankra no so ubetimi de lock ato so a obi ntumi hack. Nyame sham bebere. Amen. Asomdwie enkamo mesra mo children service mo man kwara na dede ne nkofam kakra eno ko se me BBC me abene cheo o pese osua de no a obehu anti yesra mo we teaching something for say nti next week you better was until we are sorry next week I won't even follow till next week will be amra Mr. Ramon ye nyina enim de ekoso wo Germany ni Europe nyina efa high zone wo fie kura ya ka se lower wo high zone tisa in the next year no night salon e beba no intimity as sorry as the same thing ti wo mu hiti wo ha wo maboya amane eti effort say any I be provided high zone or higher better gas the aba and 2-1 among Yamepa bedroom next week and now Nina ready. It is just bear with first because a situation be a course of the whole Europe and yeah and Tidru next week in Yamepa na Yatimia provided high zone Amaya and Mr. Moa. Part almost anti cabo ye Clark and Mayate assess next week. And papa induction service. Induction service is one of the rituals. A member of Presbyterian Church of Ghana, Enfeni Agro. And then they bought or sophobia cobe before Friday. They bought that massive. Yema or sophobia, yema moderator, yema chairperson in the Kekahon. And the papa de ever basso next week, 4th December year. A chairperson or Europe. And Clark in Abam Penning for Beba. Enti esremwa edanu dura yenyina fampa bo se de bedu next week kura ne nyame atiwiem na awo no akofam bet se de aka ye be provide gas ne bi wo ha na enhyehyɛ ya mpanimfo aya ne se edanu dura ye meye appeal for fund bia enye party ananse we enti yenyina ebe kire ye do ebe ma emblems na obia de kakra bia obia na de ashem na the aboye papa no atranse te mesra mo hye ne so te de yaka ne ku bia so be hye na frade eku bia so wo achede bia so a obetimi e de ama papa ti mo hye ne so ya te se ye papa aja no waso aka baabi nhyehyɛ ya abusuafo ame ate ne se nyame ma ho kwa ya meme de be ya ye bedi ne na otweda no ewo ya ha ya baabi a nkwara no kwa soro ebe ne wo ha ya ebe na anwumre no me nsa kopem o mama ye 3 hours pe ti esremu meme da 3 to 6 ni a hwedwumadie no ase wo ha yini magia no wa no ya safo pani emo a ode aboa and this is a time to show our respect, a time to show our gratitude. The best say will be a master be a momo mama near say next week and I edi a jano now tredano ewa asoda and to be an shannon so ya 3 to 6 damwase arade asomdwie nkamunyina amen. I'm showing crossing him near Presbyterian hymn number 607, verse 1 and 2. No.
Where for bedi and Mama Yato? Pastor Papa, my insurance. Poma to asuko fie sani awakopeti bi aye hye nanum gu mu next week oba hyehye ho pa ye ne enim se ebia na haizo no mama ye nyinchira na ye nko ka ye na hye ne nso sani awo ma mente ase oba pante ase wo fante adabi ebeduru so na obregu nso so eye ya se wato awoi mu aba na dabi erade be ka kiro se onimu owo da ho ma wo owo da ho ma me siesie ho na obi nim da bia erade be frɛ ne ma yenye nhyira erade nhyira mo na wonhwɛ mo so e wo ante na nim kyerɛ no nom erade ema na basa so no ma na do enye kɛse om so wo yen erade Yesu Kristo ba mu amen. If I'm a recessional hymn near him 610.
Yɛmfa asomdwie nkɔ dasɛnnɛ yɛbɛsan hyia. Nyame nka mo.